Na otumfuo ali jaman ni nyako tititi o ka ni mani ha kwa yebentuo ni da wo ko ha ni keko sukura anamfom na oni jaman ni nyako na ode na no fodi ata na chiredi abo amua braye bade aju aboa nana amankuna di ewo nana amia na odi bebesi ha Zico Plus Enterprise can just say omoya installation, omoya servicing, and omosa air maintenance. I did be a pipes so away few mu dear or more about more power more any asset. Say yearly pipes, say the pipes is film connection in and fixtures in and overhead wire corrector Timatobia Emma home. Open fixture be containing in shoe and a gas and so on. Na wadi hujuma ade ama onya asem keto oye toilet seat no obehwe na wasiesie ni kama no ye fefefe ade ama se de open ni bia no obeye no correct ade ama wa wani je ebewi opeye oye bath tubes oye washing hand basin toilet seat ohwe eye ne kama enya asem keto a afese so open water heater o fia obehwe aye ne kama ade ama wo enya no nko anso open washing machine a eno so ohwe eye ho adwuma or some maintaining the kama at the mount. After so installation of jacuzzi, more jacuzzi or mufie no, and also or yen the kama season for fair at the mount design out and obey at the amount. Or air water treatment. Oh, if you not in so we use no in so any basa pedicini in so no city be treating the kama the amount in so bit to the aya there abwa amount juma dear so at me cause or your biodigester. I don't know do na friends or flash na shake. Omodie na omoye ne papam quality na omoye de amanya de oya na nsa busumi ba ko na afi aye basa ni nyina no omohwe ye ni ye se de be ya ebeboa na adi mfie so bebre ama so ni je awie opeye ewo ho omoye borehole drilling ope borehole so ewo adwuma mu fie ni nyina no obehwe atu de kama e de amawa wankasa so we filipa so ni mpu so omoye ka ho a omosiesie ni nyina adwuma di ahodo a me so omoye se wo bi wo fie dada na asai anase enkoya ombehwe no ma fix dia ma kama na siesie abo ama bibia so tumi akoso no kwasem ba ko wo ne se mo amoye machines akese ho adwuma ti se mo amotwa enuro moye enuro ewo mo companies mo amoye sachet water ene water nyina no omo machines ahodo abetumi aye sa process ni nyina dia ma afenso mo a moye drinks ahodo mo companies akese no or the machines atitire ni akese aba ode bebo sa kwa no so bebo ma odwumadie no so atumi akoso ti odi ane so be for Zico Plus Enterprise so number na no ma twetwe nkomo bebo sa kwa no so ene o manhia na yepesi hu senti aba manhia asema odi achiba manhia asante hen wo na nka wo be kaba mo ankasa no bebi sa mo aka wasem na to radio no so no bia ti kiremu a eso kire brekum so wo nim brekum ko bia sa sense ho to be so kirem no bia ti mi ni monton ha se ni ma na ka se wo nim akonja no ka ho bi ala ye so ye nka ho ya dia wanka ya dia kata afufu wankasa ti ade bo wonton no me minton nim na otumfuo ali jaman ni nyako tititi o ka ni mani ha kwa yebentuo ni da wo ko ha ni keko sukura anamfom oni jaman ni nyako na ode na no fodi ata na chiredi abo amua braye bade aju aboa nana amankuna di ewo nana amia
na ɔde bɛbɛsi ha sɛ na ɔfaseɛ bɛmesi ko na ano na sɛ ofiri gyaama duru hɔ a basom ne bɛte hɔ a nti bɛte hɔ a no na ko no onya maae ne bɛ hɔ bi sɛ masɛ meka ho kakakasa ko no nya maae ne bɛ Omiamọ yɛ ho adwana ne na yɛn nyinaa yɛte ha yi na sɛ yɛamɔ yɛ ho adwana na obu fa yɛ so na yɛn nyinaa yɛase hia na kyerɛ sɛ fasuo bi ama so ne bɛnam mu a adeɛ kwa yɛbɛntuo bɛnam mu pɛpɛ a ase bɛkɔ yɛ pɛpɛ a ne gyina hɔ na bɛkɔbɔ bɛsesɛn hɔ ne bɛhyɛ hɔ a ne bɛhyɛ hɔ a no bɛ omiankɔ o Ese ya be ha ya chedi na se ko be betwa nkwa e je se ye ba kwa nti homi ya nkwa be beku ya beku ye bereku no na se do ni be betena ho no so me se tim biem mom yenko na dan homi ya nkwa ya be bo sisi ha ye he ha ko kwa ntia su da on se ko be betwa nkwa e je se na kwa na de ye be si ha no fa na che se berehu nti homi ya nkotena ho bebeku ya abaku ye ni bebetena ho betena ho so nyankopon nadom ho na ma ena bema adwaboa aye amua pra ye ba adwaboa boa mpoma okọ wali wasibu okurom bepanta mo wudum me ma kura ye otosudu odiafie jakwa santifo bebini ena bebe tena hansi betena ase no na nade akondwa no na ofori no ode akondwa no ma na ode se chiredi abo odi ye no owuye no amankuna di ewo odi ye je amankuna di ewo di ye no na okofa abontimafo be fira adanse na be no fa no do be wo kwakudi awo nti be ye no na chese be nyina ba wu na mia akwaka ohe be ma mpaboa he ba mpaboa na le amankura di awo Brana mbado so makondem na mia no ma no bewo jape kuro mbeba magi amabe le odi shenensa so onhwe so njo so a le janyame brebre na edia ye be mfa ma hu bio edia ye la kokunsia ne buache no la kwadwamo kuto yifie ni sikada bele kwasire nkwape nipa ha de beba beka ye ho silem kwape nipa beka ye ho dan ye di jasi ama be kura su jasi fun jasi kasie no be dia leja yete ho nti Besontria konja ko dimbebe ho la weno be duru na nabuachi so e fata foje no opere na nanom be ehi ampira konja ti bebe ye ma dudie nyabotre diskra kra na fie ba ko bi na ti ho ko ma be to ne ye ka be to ho be so be de be mpeka che chire ni be ko giye ohaya ni ye nyini ye pe busia kogie le ho ni ntile kula be ye na brosan nti be ye ya na bu achidi atena so no rodin se bai se mai hini bia mebo no nto no na sa ta na amia te so no ye kosu ndwambe ye so ho kwa bu achida ni na konja fira sokore aye kona choka so fira danse a kada no abeworo ne mpaboa chese ni dia ti so no
ɔtwerɛ krataa koraa mama bɛdidi ani nyinaa ɔtwerɛ krataa sɛ owu a bia nkɔ akɔndwa ne ho bio ɛmfa akorasofoɔ ba deɛ ma bɛ ne bɛma de bɛnsom bɛ agya ne mama no ka sɛ wɔka adeɛ bɛtwe a me nwɔfa maame afia nkam ɔkɔware bantoma gyawu na ɔgyae na ɔwɔ da adum bantoma na ɔwɔ maame sɛwa na ɔwɔ ɔfakwasi gyawu na ɔkɔware adum na ɔwɔ ɔfatufagye ne maame kɔsi adowa nti tam a ɔde bɛbaeɛ no ɔgya awadeɛ baeɛ ne nana Kwaku Nsia ɔyɛ hene ɔyɛ koraso hene na ɔfa wo nifa di ban hɛ bɛrima na ɔde Kwasi gya ɔhɛ ne nsa ne kyerɛ sɛ ɔtete naa nti ɛbɛwu no kofuo tata kura na ɔda apaka nim koraso de sika bere ne ho na abirekun hɔ so badam bɛnyame anim ɔde asɛn no pagya ba Kumasi Santehene ha bɛbu ayɛ bɛma kwamboakye ntena so ne ɔni hɔ abafaba deɛ nti ɔni hɔ ne akɔdwa yi wɔfa kapaa nti kokofuo mua na Kwaku Boakye de ma Kwasi gyawu kokofuo mua ɔde ma no sɛ ɔyɛ akwara ampa amana wɔntumi nni bɛle ma no bi na ɔde si aborɔsan si brase ehyi hɔ no Kwasi gyawu ne siɛ Kwaku Nsia ne Boakye ne ma ne koko ɔde bi kɔgye bi bɔde so na ɔde kɔgye bi sahwi ɔte so nti bɛdeɛ bi bɛka bɛ ho papapapapapa nti fie ne esi dɔkota nkwanta hɔ a ne ba si na aborɔsan no na Kwaku Nsia ne siɛ saa tam firi wo ta ahemfie dada no wɔ hɔ no ɛtwitwa ma di kurofoɔ ɔno koraa da bia na Boakye no di kan siri deɛ first nti maame kan firi ayi baeɛ no sɛ saa fie no nim anka hene ɔde nkora no fa ɔno ɔde bɛtena yɛ bɛtete bɔ bɛbra bɛwo mma na bɛmba nyinaa bia bɛpapa si da na mma bɛ wɔa ne bɛte sisi ahema die hɔ na ɔte na agya ayɛ fie dada na osi hɔ nti yɛwɔ hɔ a na hema ayɛ sɛ fie no asɛ nti bɛma nkora aba bɛkora no nti sisi aborɔfo koraa na ɔte sutɔ ɔda no mu bɛdeɛ tetete nso bɛsi da na bɛde sutɔ ɔda no akɔ aseɛ ɔkɔ tɔlɛte wɔyɛ nneɛma nyina hɔ na ɔfa Kwaku bɛsi amankora no nada wonye ma mua te fie a wote sutɔ ɔda no mu ɔyɛ ɔdeɛ ma mi gyina hɔ ɔyɛ hema mua te fie a wote sutɔ ɔda wokɔ tɔlɛte wɔyɛ bibi hɔ nti ɔde ne kɔ kɔɔto ala ɔntu na nneɛma papa na ne nananom fie na ɔfa de ne kɔ kɔɔto na otu ne firi hɔ na ɔka kyerɛ ɔfa so ɔgye sɛ bia ngye sika mfa ma hema ngye ntɔ bibi ni na bɛde hɛ ne nsa sesei nti ɔbɛɛ kora no ne yɛkɔ bisa ahema na sesei na Kwaku Nsia ahemfie asɛe nti asrɛ nkora no sɛ bɛmmɛ kora no mmayɛ yo yɛakye ne bɛkora no yie mbrɛfo de so ne so kɔ bisaeɛ ne so saa na ɔkaeɛ bɛwie yɛnte hwee nti sesei kora ho asɛm da hɔ a sesei yɛde bɛto animu ɔde yɛ nkrataa nti sesei no akondwa no deɛ pɛpɛ ase no nti ba bɛwu yɛ bɛfrɛ hɔ ba nim ba bɛwu nana no bɛfiri ha kɔɔyɛ no bɛgyina hɔ no bɛsie bɛ nti bɛfrɛ hɔ ba nim n'ase do no nti yɛn nyinaa sɛsɛ maame wuyɛ maame yɛkyi ba kɔsi aburugya ɔba akɔ mbi so owu yɛsisi ke wokɔsi agya wawu nua panyini kɔsi adowa aba panyini ofiri nkena bae sɛ akondwa ne deɛ a onua no ɔno no baayɛ apam sɛ ɔba ma ba adua mbɛ koraa na ɔno aka baabi ankasa ne bɛde ma no ɔyɛ hema akyiba adeɛ Boatene ɔyɛ aburokyire amea hema akyiba owu yɛ no yɛ n'akyiba de Nkwasi Mansa ne di akondwa ne fie si Continental ho
mini di akondwa ma me so wuye no onso wo ma me kosua de wa ni di akondwa nti wo kasa wo ka ade be ti wo de wa akondwa wo file bia na wo file bia wo tu fie wo tie tete wo tu fie ni wo di asem wa to hima akondwa funum a sesei akondwa no o si da tuom wo tu fie di asem ahimfie wa akrosu ho beni asem ho me tanya ho ma me nkasa wa akrosu ho beni asem ho wo tu fie di asem mfie wo di akondwa no fie se wo tu fie o hima akondwa no si da moto mba to funum ni fanti wa menna na ba kokura ne mama na kotena ahimfie wa tete o firi sa abira no ne hima ya ha otena ho oti ho na nsisa panyi yo ba abana burokire ahwe ho na anu ada ne ofadi kuro na ba ko so na menene neti obere opedan akoke lela ko kan kire kura so hene ni be ko ahimfie ko abana burokire nko ya ha to ano onu no kotena ho sese onu akọ ne beti ho nka fie ho da ho kwa aya na kure no tu fie na wo di asem wo fie be ndi asem ahimfie won file bia wo di akondwa no wan file ma le mele msara wo don ko ba himba di akondwa min kita chiniye nsisa panyi so akondwa atada so da manso ma mara tititare ya basundwa na nam pokotu agina wo se le masima bele no nyame nim me kura nketekete no ofa sika ba se no kwadwo fori aya alihifoni sika se da bra samiensa osi ali febe to sese o ma mi le se obe fere amasika nfele ne ma ne boss amana anya ne miensa no tese wonya sika bio sese ma ne boss osi ho wan sese no wotu fie wo ma ahimfie kono di asem ahimfie be nya asem park kura ya ho no wa cross park no abenya yi ho park su be ya yi gisika asodefo ya ba court ya be kwa na dwene be ya o night ba be ha ne wa cross sika bia so de o tu fie gi sika ya ne wo pe na me na ko ndam de ma so no kwa ne dia na ha kan ba kura me nyankofo no sa ne ni fa yo ni da se akondwa ba to no funum udi wo di afie mi ahini wo di fie ho wo fie ho da ya fa kura kwa wo ti agbantene wo na kosi asanto anu bagunta na me ha no boy kakra akonwa no na mo enhye bi amfa se firi we nsa amfa ma ne ba na amfa ma ne nua amfa ma ne nua bi se akondwa be di ni fa afiri benkum a okọ ni fa afiri ni fa a okọ benkum na bia aboa kama na ha se wo di akondwa no ta ye ta ye no ali hifani ko woni odi o ma no na mi ahene o kaya se be sikya be to na susu bibi kura ni se doctor o be fa ma no be ye ja ya twini bi na mba me be ja nya so ye sanya be twi mfa so mi so oye na o mani die o die o wu ya so wanting to me amakosi ajewa doctor o aya na kurasa ha ni ya tete ho asese so yesu ahinso we nsamanfo be me fa manua nua be ma na de ni wo de wan nsamanfo be di yesu wan nsamanfo ma me wan ka se wonya mfie be sen ha wonya mfie be sen wonya 90 mfie di okono mi ana me mama ala ya di okono kura aburo di okono na benkani nyina sa okay mpoko tu anjina ono ma me se de na aka kire otufo me ka kire nana otumfo tumi wura kasafreko se konja bendi ne fa nti da mira konja ne da amfantowa waduru nani ma ye ntu aye na asame fa na asame nko ye mpa busia manso boko we ya de hiaso ma me na odin de sen me dine pa de ende nkande ayi agresi tabuya na woni satitefo da wu be nya ba gidi ndoro nti be ko je duro kura sita mframa ho nti me dia fia mframa oh okay
Mam ye fiam from anyam shop yi enu se na o che SNS ye be sa ba na de ho sa de aka ye ho. The bias ya on the back. Me neutral so. Then the money who you should have catching about that team. Yeah. I papa na kwa queens ya na kodamo na all the same bina panyi kura su kura da hano na wo kura da ngo ketuari e na chichile abachichile ni da hano na kwa queens ya chichile ni da no de bwachi atere no ayo no a Yo mam. Mam nyam shop yi. Yo. Abujafo ye ne yabrewa tia. Wo brekum. Abrewa mframa. Ena ye ne no e chi nkoma a o kire ye abakosem efa akunya sese eho aba nchiwa aduru opemso anim e wa asante ahemfie no na aboyenu chiremu obujafo ye koso na de ekobia no ya mamohu de ekoso efa asante amamre ena mane ho oboba simprimu ni ye koso de sedua be kam ho Boku One TV.